Watch out for this one. Crossroads. From the little chat I had with her yesterday, I can say, son, you made a good choice. Dad, I want to find out the reason why I can't marry Carol. You will not marry Carol, period. Stop right there, you two. You can't love me, and you can't kill me either. And you cannot go with my car. It was because of him we couldn't have another child. And we're even lucky to have Harry. And I don't want to see your face in this house. Now get out of this house. Deborah, please stop disturbing me with this check business. Marketed and distributed by them for the of Rasco Aqua. Despite stores UTC, Achimota, and the Duru Kumase. Grab your copy now. Jemre call him de na ya mamuni na mbeba bedase na mokwe mu hweye de mo bekọ akwati bia no mo ma nya atesem okono nya moko nanako nti munyama ya na afoforo biba na ho sei beje moa na bibia si onyanko du fia no bonu atwe sekai wa fa sini na so ana odi si ne maame so saa de na nye ho Jemre call him wa we de kwai da ho ma chan gangan ni nyina akọ na on kan che nana mi esi ya nana ebe kwa ewie nana ya mi ko sabe na chewe so to je se ayi akete tware be ya ba trend ya yi afibuchi ya se ya yi afibuchi ya se de no ano no nana kamo mo ya de se mo kai nana se ya o kai ne sa ba bia wo bia no aso no na wo mo e ba be ya mesra me Jemre kwa hewa nana baba we de koko ni kakabia babio no ano ya de moko okamo ojimo ni mdumachi why so share to bibia manana tema kofie tema yatia You offer. She said the info be done to and running said, and say, Mammy, I am at to me that dream. Uncle. Is anything? Offer, say, any day for many about Quaka, me and then I and Guasia the Okofaba. Into Kofu be near about me, there being a museum to me for be my men and my own mammy. And in your artery. Your family. Maybe a dear American, some mommy and poison. Was it a poison?
Se ongu. Wo no yere. Wo be ku be maame. Na me ku yere. Aba ma ne wo ho. De da won tumi anya hwe efe na wo. Afei na mehu ni yansa sa no ye me. Ale, wo be ku ni pasa. Na wo a ho beto. Yes, wo satia we ha wa twafiri ho. Na wo nim se wo ku na me so mi nya na bio. Onya na me ama so to yere so me yere. Na wo ntwempra wo kru. Ya, Daddy o ka kora. ofaase. Ya papa afi na okan. O mo fra sam na okan. Ayo. We dey yi free. Ale, wo be ku ni pasa. Me ka chem beta ni ye na ba ko. Na aba na obedi. Ate. Ni mum ye de nyina be hye wurade nsa. Sa omwa menu. No so gra wen si me yam da. Uzuzu ukuna me nya na da. Na ukuna wotuo no ai wo grawa no ho na be yama. Ese ni ye nyina de akọ. Na wo fampa boy zi eguzu na nso. Ye. Adu. Apatu. Be ye de. Bali de bejiri o. Ye. Oh. Etuba. Oh, aye, utsa be Papa. Oma wo suo no mo. What is it? Wo faase no nso no. Yeah. Oh, ya num bi wo kwan so ana edidu. Sa. Na trase. Yo. Kofi. Wofa. Ali ebusa wa na mai. Yo, saje wofa sia no. Just say titi ha na ya dwiri ho na muzumu na mukwan so de bai. Nti. How do you bro? Me wa mane nko. Eja de na de boni bi anim. Boni kura yikuram se de yi nimu an. Kamre tintin a yija mo ha yeko yekura se yekwa akɔhwɛ ejapade a yɛgya wɔ hɔ no. Nimum yekɔ nyame nko a kamana na jenriku ahene wa nko wi. Sidura na jo akɔre nna ene yada. Sakura mi esiri pama dia chiwe ene da biomiti o ene ebomi gben ebomi chan ebomi gben ebomi chan da kro me frɛ me yiri ka che ne se ya anhwe ne yie na se tena kwara hu na sakura ifiri yensa na yen ya ye nti no yempeje mu kakra ni yentwa ye ho se na mpanifu asem am kan no kware se abo bi be kawa na fi wan kasa ntumam fa ebe ma asem am kan no yekubisa ya yekɔ tano konfuwe ho se na ye wunu ba Kyeiwaa e no de Gyemriku ahene wa biti aye mukia e no no aso nam ewie Apafram. Ye wa antrefo. Nana, nya ni se yete ha yi o. Yete he ka okeke mitio. Akonta se wo. Se wo. Asase no me kae na aja me yere onfaniti emma obema odo ne yere aja ahwe akoka ne bebire a na akoye bibia ho so emoja de mu oduru ti aja me kana ne bufu ana makama no atum ti ekoye no no ankasa nso ko hunu bi nti unana no Kyeiwaa de niti ayemukia eno mo no aso nam na de titiri nkuranti a ema no se yentena se kakra ema kwara ne ho nto no ansa ne yebeba yaba no de on kan kire se ema Ize kuntu han ya ni nchira na ekọ na emom ye ba ye didim ene ya setena mu na ye ni Kyeiwaa asetena mu no ye momodin se ye be de ye be hwe yi Me de nana me ba no me de me chance nyina efi me kura de Mo. My madwin pa se me nana Kyeiwaa kukom de me nya duane wo mu biom. Mo, ne buchi akra no aso. Mama o. Anyway, wofa. We je minim se de me kan se Yemwakwa yo. Ele makwabo. Ase wakwaba. Eja Mo bro. brede ya bre Nti chesa Kyeiwaa ade ogusu ye no no. Ode me nana ni tia ye buchi a. Muchia. No wonno aso. Nana me se yenda o. Ani akoda ya bre. Yenda kra nya na odi ti we nka. Akonta se wo. Na moko tano ho no. Sese ni chi no. Oh, sisi ade. o eye Oye drama ye na ade. enye ne nko akora munyina mo ka ho na no de aja me de na me kopre ye nti eno na aja me kan ye Aso mpanifo se nyina nkran ni mu ntutu nkran.
Timaba, Mompe baby from near Mengu. Na mo home kakra na echi. Ebedi nkomo. Na mpacho mami bi so. Me na Kyeiwaa no wan. So ni dem ho a ene je so na mofuo mu kwan so. Ma fuo hi kwan so. Me na me yira me ne neda. Anadwo a ye wura dem. Me kama ni twom so. Me ti mani anadwo na Kyeiwaa ni dem wo. Mo ma ye hwe bibi yo. What the Yo. Me de me kan sa se. Once I see your tan aboa me na name wa sore de. Ma mu nsuro bibia. No fam ne man gogo na mpa bibi ni. Mulim. Me de bi dan no be mambo. Nti ma ye koda ye dan no ma. Ko bibia ni ho. Aso tan nti bibia ni ho. Yo. Me kura me ye. Na se ya. De me kwa ye na Akwabo. Oh, Jimmy. Womo hame. Mimui minini ko dem mu a. No wa boka hire de atom so na mafa mu ada. Okokora me hunu. Nti wo fi. Me bisa me papa se. Ansa wo be ware me ma me. Na sa aje no hu. Ana no wo bi. Na se obere be hu. Mabusuya ma me yabusuya ni. Wo be no be hu sunsun. Be yifo na eko. So be hu na se ko anwa no. Ma na okutisika ko ware be yifo. Asem we de ye me nwura ba o. Enye de ye aka. Na de na no. Minya biam. Minya biam. Be ye no, minya biam. Jai. Beja mafanya mi o. Ngesi minya biam. Yo na nya bio. Be ye no minya biam. Beja yo minya biam. Bebe fu minya biam o, minya biam. Beja se de mafanya mi. An confession. Mena na de me kwa ni ti no. Ni ti na ebo ne kan sa no. Mi na me twala me de buchia. Hey! Enti ampa. Ano na me no so duane e. Ke juale. Ma wa wo kuma afa musuo. Baye so. Jai. Efi na ko nyame na na piom so wate. Awo. Nyame na na piom. Awo. Ade na be hu so wajai be. Nyame be kire. Wo pa de no so so. Mo de mo ntom bo ase mo nya botere. Na kantam. Ma kantam se ni nyina be ko. Ma Tana fani me hu asan ma me so. ma fa nyame. Oda wo wo wie. Ya baba wo. Akontai. Me na mba ware. Na pa chawo. Modishie na da no ho adidi a na free na eko na to kwanta fa aware na magu we de se de ade aye yem fa ne nkodam no obi beto kura aye ne guase Kura de mechi o. Na kura de mechi na me pe me dodge wo mo. Che. Me se be dai ah. Me dai yo han confession. Jai didi ne ye. Me dai yo mi nya be ye ni biam. se bi oni po dani jaro no ni mi ya hwehwe no so say fe me yiri Kyeiwaa afi de no atu na nim tuo Akonta ewiase hu. Kadi odi aye. Se ye kanya me de na me nyi ni papa o. Se de wo. Ma je de se wiase hu. Ni nua ba Kyeiwaa se o ye baifu ko. It is here o hwa me ne o hwa na ne de ye. Me de ansa na me no na also o something na condemn. Enu kra ne mo asem o di nkan kra me nua ba de aye me. Na me nua ba no de na me ye no. O yandan se a wo yan so si galam se o ti apo. Se de me yan se. Me kro na se. Odo wa de ba ma. Ma de mre me. Yesu. Because o ji tuo na ontimento. Ontimento. Na ya brokeke. Ani me so ma da no na. Kyeiwaa before no wa wo yi ma. Kyeiwaa before no wa hifa. Me say wu nua no wa wo ye no wa. Kyeiwaa before no me say o hifa. Asamba na. Ade mo tini akoso. Monti ne akoso. Me kete so je before se me boa. Monti se dura tiro kre no masam. Me kan te mo fo beso atumi afa mo. Kyeiwaa before. Oh massacre. Kai. Ja saka no kraka. Kyeiwaa before. Hey, kre so je before se me boa. Me se me nya baye biem. Munya no ye den. Christian. Kai. Christian Kyeiwaa. Ja Christian no. Christian be Kyeiwaa before. Oh, Ewurade. Fa me boni cheme. Me fo ko ye ne o. Me
Me nkwafom. Bako mefuom. Say me yale me. So we can't tell me who says mefom kwana no ba chi gum emma. Che wa wo be ye no fefa ma me so biom o. Che wa wan na de ko. E ma bibia ha wate me se masakra. Usakra da be. Bompa ya mame wate. Me bompa ya mame. Bibia sele boni facha mame. Why na masakra. No, pa cho, ya man nka wa. No no gina hoyi, wadu no ho. Bono ye be wadu no ho. Ya man nka. Oso wasakra musumi ni se wasakra. Wasakra. But then you oso wasakra, no be hu no kwala de bi wo. Na mo me ka kire wo. Da me hu me fo wo wo kan tebo no. Me kire say, be ye bi wo ya de wo. Ya bompa ya mame. Me ya waka se ma boda. Me bompa ye ma wo. Nipa dudu a wa wi da be no betumi asakra. Me nso nyame ye. Nipa dudu a wa da be no betumi asakra. Wo yi mi na nanu ma wudi anyina sa na de wutu ada ho. Esu nyame ye. Wo se nyame aye wo. Esu nyame ye. Wo ka Christian po de wo kana bibi ya me, wo kana bibi ya me. Esu nyame ye me pa cho. Oh friend. Wasakra de ja. Me nya de manika. Ana muturofo. Sa wonam na wo wiwi no, wetu wo asonwa. Me banchi fo no wuro no muhuso akotu me banchi me de baba ma wawi banchi ni nyina ngono sa wawi nipa na moa wabere wa aso a mama wawi banchi no so mo beyi fo weni me gwa ta amai be hu ma kwesi be kure je ko 1 2 3 na mo kan fo beyi fo na mo se be ko mo wan we mo pa so ko na mo kan na mo bu no mo pa so ko no asesabo mo kan na sa mejai ha na nka na wa woni ano sama ka kire wo mo wo sa yo mejai be woni na ye ha be ye no woni me na ye na ne maka ne no a wo nya ntini dim ja be ye ne ye wo so asakra wasakra mejai hwe na me metuo na waje no da be na adama de be bre me sma de bre me o na onu mutuo to wate dini o etuo no sa wo no wo be memu a wo dofo a wo yire wo ho do enu a na de ebo makohoma me nya bi medie na me ma wo wale a ni nyina ba kwadi wo ba akro nchai entina me ye ne saa no tuo no de mam da be so waje o de mam da be me nua ba me se wala woni mutuo to fa me tuo mama me se am Christian nti wo de tuo no be mama ni e mompa ye ni nyina di obi sa no ya no ana me se ye mompa ye no wo twedi am pomfa ma na grawa na odi esi ne yem no da be na obaba be yi ebe ko ebe jai da ben etu obi se kakra ade ne ye ya che nti wo bebre akonta ya mo bebre ansa na wo kra no ade na nya me ampata kra wan hwe ya na de ko wuwo ha me mo mienu he wo ya aboa wate so be ka kiem se be de be ko wuwo wo bodam bra me nya aboa o na ade abonsam aye no wontimi nsan hyehye me ne nya yie akonta yuri hwe nya yie ade na ajegon enti ginyame ala je mpaibo na mo miemmo me di poni o nyame be ya me Christian am Christian Kyeiwaa am Christian Kyeiwaa Christian kura no kan na mebufuo no Christian kura nye bufuo se Kyeiwaa no kura de soso no Christian na hwa Kyeiwaa ade ndi aye na ade akonta ka bibia ade na nya ajegon agwiri a pasca Kyeiwaa ogumani mu ase nyamia be ye te se de wanom nsa o nom o bura de e chira sem da be na de fama de brem wat fama de brem why wa na de kwotwe ho ko yibira me why wa na de tuo no kwotwe ho ba bi ade akwotwe bia ko fama de brem na me nto kakra na me bre tumi ni ahoden wura papa e ba bedidi afana ewurade hyireduane soma me wona amaduane wo hyireduane so ewurade sasome di wura wo mojanim di aduane wura mojanim ewurade aduane media ma en sakra me ye
Ame hun Tommy. Hun Tommy. Amen. Why am I? I'm not other than this. The my papa no and you come with the non train you be a shit. Nana Chewa. I didn't wait till my own time with fiancé. And Namna me my toys was some the baby and I would offer why my bro, my bro. My bro, I and Nama me my toys was some baby the bay on quino. And what would I come do something? I come do something. Mukasi me say wakama kama so no and wakwa say mukasi no sa no say fitete. Hey, me chance no wodidi wo no. Me nana. Emani ha wate na am Christian. Chance na me makofa fie krase abase me di ba be didi mu no and wodidi wo no. And wodidi wo no. E dey na yo, wo yi ma wo dey na wo di ko share baabi no. Sanka ma nya wo ba ya, anka betu obetumi atonyo ma to ma wa ba sisedi. Ah. Be na jansa. Edien, ya brano be. Edien. Papa. Asembe. Ah papa. Me kon me sese mukasi wo kama. Se me ba be yedwane. Wakwa se mukasi onyina. Me chance me dey fie kuraba ne be yie nti no. Papa, afa chance na odidi wo. In chance ya wo de bae no wo de ayedwane. Edi. Obetu edwane na egu. Mukasi hosuzo ayepoto. Wana ye, on ye. Piana utugu ye nfa so be no wanya ho. Faso bia ni so ma no. Bia ni so. Papa manya faso mi se mani didi wo mi chance mu bia. Ah, manya faso mani bia mi chance mu bia wo ko. Yo ya na be me na be fo mi se mani didi wo mi chance. Come on. Ani no yesa. Usu jana hana wo sho ma mi ma ne yesa. Papa, ko sese mukasi wa mama. So, wait now, one out for you, 1 hour, yeah. Oh, would you have a crowd? Yeah, Casaka, what for way? Well, oh, power, won't say a joke. Mama bro. Miraho, ela melani ama miraho. Hey. Lengwa mi dia ni abatu akura bi. Eze bibia nyomo fe. Bibia nyabusu yi fe. Minu so kra ni ajega afo no. Ayo mambo. Menana yako senso abrami. Menana de oya dio. Sa metimi ekukura kwesibo.
Remodu. Jemrekwa. Enso no way. Menana Kyeiwaa. Nso na de kolo de kwa hin. Oh. Menana na asen so ma me se minware. Ai, jaika. Wonana. Wuyi ma wo de na de ko tu baabi no. Anka menya ba na bie wo na wa fe no wonana. Ana wuyi fa ni tia wo de ko ye muka no. Anka obeso nso de abafie. Aba wonya bi akodware. Menkoti menana Jemrekwa. Menya bo chesesen. Jano na we beifo etisa no. Beifo wa sewu. Koko fo ya dodo de akate kuguma. Eno kira se menana Jemrekwa. Duwe yi se menana Jemrekwa. Ebi ase jo twasa no onim se na chi atia. Ko se so na be fe dware. Asabe na ba. Wo se Jemrekwa ko se so no fa. Jemrekwa ko se so awo so no fa. Cheso Me cheso se sen. Be den. Ko na se una nanu no. Me nana no den. Akonta den. Won fa ye no. Onim so ye me nana. Sa na so fi ye. Wo hura nipa. Fo ye fa ye no. Oh, ubeye ko. Kyeiwaa beye. Fakori obi fufuro. Afa beye no. Na nya me ne ba na ade beye no. Me nkota me nana Jemrekwa. O wona na. One bed, hot. One bed. Me mouse. I'm yes, I'm 3,000 and I'm 2,000. Media boy, hot. Yeah, my friend endorse me. My son is in to see my boy. Any number? Me fish. Hot. Jinsio. Nana me chiawo. Me boy, yeah. Mozen. Empem mienu. Me fan go robe mo na obedi ba. Se me the chance ne beba. Fa me na me fa chance ne ma. Me de be ko. Am the chance na ba. Fa che ya bomodin a o. Me chance nka obi fie sa. Me de beba wa. Mama me nana ndia ba. Oh, na to so e. Se ba ye boy edin o. Edin. We. Mami edin. Du se ba be to obi edin no sa. Walla. What the phrasing? Na hanzo ya to phrasing. Susu shem, what the phrasing? Shem kakra. Energy. Na mama miska. Bayre boarding papa. Na se bayre boy di wa woni se bayre no e puna so bayre papa na me no amamu wa. Mama miska. Bayre se wutwitwa na. Akese no hwe. Kyeiwaa. Why no. Mewura. Ukọ ba krom hanche. Mami a wato aduane amanu. Beye. Na ni beye ni sayo de asai no ma krom ha. Eya me yesa wo ba wenyu obi amana mbo wansa. Wo ba yire na wato no. Se mami di mu kitikiti se kana no. Wonsem ebetuetue se sonyen. Wade ya wo chinam gumi. Obi ato ade asika no eto ha na afa ha na epie oto ha na afa na epie sika bie ni wo abegina wo nsem wo beto waduane wo be ya wo nya mfa so da na ka na wo bu sa wanje aduane ya firi ma mi nsem krom obi ni wo beto waduane sa we be denje waduane be kwanka meta bi wanje amento menana wo ma ni mi ko ne yam Dabio Hwe ni be Yesu papa oba na mpese mi tu na opam no mami aka dia me ko ai what's a minute? Beye. My other family and mammy. What dear family? Fama no. Beje menana meja Jessica. Me papa locks and be as a sea crown and buy me. No cross, me meja. And then me am Christian. Kyeiwaa. And then me never you for be me power by reumbium. Never man bad luck be our. Ewa. Me anka mepa beyire bi ekudi na se Kyeiwaa di kan ya beto bayire ama webue suma na hwom ahwafroyem mama na hwemu bo me anka se na me yima se no akuta ne wahu chese kuta ne se no kro hwemu no bayire na kasa no wase eyebo na ye bedi egu yeyem ntimi nto wo de kira no afofro no mba ho a ma betwa bi edi wai se mama me weje msuro no na de ba sem ni nanti adana inti unto
Bewura, wunda wunya mi ase. Se mama wan fa be yifu sika fra wusikam. Ama wan hyi wusika nyina. Ni aba no bo ho ban. Wo kwa bompa ye se wunyankopon. Se maame obihwe waduane mi, wusika nyina nsan nyina. Anya sa de a. Ti da wunya mi ase. Wesu di montumi nya me hwe, amfa ne be ye nko nanim. Na mo cha pa brantem o. Mami Kyeiwaa, I'm Christian. Oh, I'm Christian. Jesu. I'm very, very Christian. Nyame asam say, dako yo nyame ani so finhia pem na finhia pem yo nyame ani so dako. Se wa sakra no fa Yesu Kristo ayo ru anu agye nko nyame beje wate. Emu aba mu yenko fie. De aduro no me kokum me ho. Enko ho, owu ya no de abenya. Dabi be se yenko fie. Onyame beye. Me am ntimi nwu. Onyame be se san hyebre. Dabi nyame be se san hyebre wate. Nyame be se san. Nyame ne ba. Jesu. I'm a kokum me ho. Onyame beye. Ko hu wate. Onyame sakra nipa. Onyame sakra nipa. Osi oni de on pese obenya oyiraba age so bonefo no nko a nti wo sakra na fa Yesu Kristo yo wura na waje nko asa wate mi pa me ni enya shi onyame na sesa nipa o no wan se waje atum se wasakra no wasakra Kyeiwaa nyame ba nyabotre bise nyame beye Kyeiwaa me ni monyam efidua meti minnu mu nyina yi mi ama na fiefo yi mi atofom na bontesefo otieti ya me so aw because me koto duane kra di abonten a yesi beye ni agi chance ni guruguro aw se minya baby emfa mi timfa se mi sen ka wurade nyimi mfiri ho engu enka wanu adro ngu ya nem di abenya onyame ne mre pa hwe onyame na sese nipa da onyame na sese nipa hyebre emfa dro nka wanu na ngu ya nem di obenya me wiase nyina mpo na busua mpo no onyame mpo a o wade onyame mu wate hwe ye be hwe de bi wo tronkronkrom onyame asem o David nyom eti aduonu nso yimu edika kosi mienu osi Erade ne wo han ene wo nkwaje onipa be na abeso no wasase so erade ne wo a wote wo nkwa no wa ho oden ho na ho bepopo ensuro nipa doma so hyew ensuro nhwe abusua akutia ne wo so nyame wo wafo no nyame bedi ama erade so mpa bone fo ne wo na mo peso be sakra na adwen se wo hu so nyame na bo ene onipa na wo kwoche na kwa wi ne so nyame na bo no de a sakra wadwen wote de make kira no sakra wadwen na bra ne yankwa asori ye po asole kwasi ada pe babo wasu hallelujah what did they make a tron hwe me da se me yemfa ton akire wa mo mra ya wo Moses wa hina wo krom wo hye mra se yenkum kola ya wo mo krom wo nyina Moses no ono so ya wo ne kete ne ma me de ntuma fa ne ho de ne to basket ko si nsuom nyame amma Moses amem wo nyame ma fero no hye mra se krom ho no se krom ho yenkum kwala no so nyame kro na e ma Moses anko nso na se o ma fero baba e na je ne tere so nyame baba wa brabom wate enu woni so befo akoma nyina fa Yesu Kristo ayo owura na waje nkwa amen so nyame no so baba won sra ba mu no abeje wate nti waja ya no waja abra sansa ba wo de nyame ntimi ma fise Mose wanya bone Mose wankumi nipa Mose wani ewu
Tinya me bono ba na me dia ma ribi. Na me dia wa ribi. Ma say ade. Na kuro mu ahwe wa hwe nkola kura afi kuro mu. Na nso Awurade say obegyew. Ama wadi yie. Obegyew. Obi bia pepepe. Ne wo sakra wadwen. Sakra. Wa sakra dia. Awurade nso nhira. Amen. Onyame na ohwefo. O ma hwere hia. Me yam mpaye. Wo yo nyame a wote ase. Amen. Awurade wo so upa obanifo ne ni wuo. Amen. Na wo nyame upa ne na dwen sakra. Ago. Amen. Ago. Amen. Ene ba ye ba hai. Eni bresempa. Eni bresempa. Eni bresempa. Nam chewa kwan ode ye faso. Ye ni abre ene e ba ha. Enti mi pese ojamfa ma wo ka bibi. Ade na menka. Asambe na menka fa nchechewa. Onu ni ye na ye pani. Ye hia wa hamba ye mpre na ya homba. No namu na oke kansa mo de gu ye nimu ase. No de da ye nsem adi. Asambe na menka nche ne biom. Me na meka ho bibi anye ye. E se ye kɔ. Ni ekoto chewa. Ni ebisa ne se ntia. Ontumi ntunu na efensi ya. Na so wagya iko no ontumi meka hwe fa nche. Na sama fata. Ano de no kure pa. No kure e wo se ye kɔ. Matna se adwen wo se. Ye hia ba ye mpre na ya chewa ontumi na efensi ya. Nti se ye si ni si anemu. Na ni si anemu so mitutu mani ade fe mu no. Akwada na mpese osi anan akokwa no kure na no di to e sa akokwa na de me baaye akokwa na de ye na baaye nze chewa ni hwa ono wa de ade won no di na ye ne okom de no enti akokwa gina chewa da bre wona me hwade e fatan mo e fatan na mo se si ande wo ho no se amamma bia se ye de ma no ye ntumi ye sa amamma ne fa ma no e sa se ye ni abre pa me pese ye hweche wa asam ne ye ka wie na se ye ka che wa asam ne wie a e fi amamma se ye yema no e ma ne tena akonya no so ya ya ama no ye wie a ye de na si akonya no so wo de ho sen no akokwa se ye yi wudi a adwen a wo so betumi di aboa ye e wo chewa ne ma ye na o ma ha no for wadwen bra ana mo de ho sen eno ano wa nu hwam me da mase pa samudi me be si akonya we so ewiyo anopo anajuo se mo freme a mmeba mo kasa akra nyame nana ojan frema mo go fa chewa amra mo kwa mo kan kire se akoko ase wo mra sisi yen yo nana Say, hey, Daniel. I didn't tell her say she a woman. Hey, sister, me come home here. No more from, but you saw me my giant. Now, who so wait, I didn't know your own man back up being changed with Jaya. Sister, me on your meneba. A dear panty, I say, where Jaku. Listen, you on your meneba. Well, me don't quit my fita. So, what's the way, idea? To see our cocoa and yet miss one man. Unless they see all your baby, or see you fight woman. Nti so aba semi anko nkata so woni nkata so woni me nya biem yo so waka yate ene ye ko wo ba se ate ye nka die besi bia nsoso asombete nkata be yi ade pa hia be kwada ba yo nya me ba se so nya me wode nansa kame me fa me hu hye sade we mu biem be isam nana yaba kwaswe ye kwa eche wa se wontunu na mfensi ha biom one ye to kwanta wa pai se wo manne wo machina wonsi ha biom na se edin a ye ntimi nka no eno na obesom nti o ma ha biom no nim so mbeka kuo hu a onto ni na nombra ha nombe kan kire se oni yen kan biom se me no ate hu ase na me tino nam kwa na oyi ye to me na o se yesu kan en sika se enti chewa ka chem se oma o se oma me ne mo beko na se meko na so ka se oma ade a eye fe be ye tan
no me be my jai. Sorry. Me. Sorry. I don't know. Me say sorry me uncle. I'm calling him the first robber. I'm quite that lecture. Kyeiwaa. Where? Hey, you got again. Again. Hey. Yeah, me cry me buy a chair me come me crowd. Say we fear ya jatum say we fear me dey me crowd. Me ko. Me am be one no kra me si me ja na o me tumi nya no. We yire no. We need that time. Awari ya yonkofa mitumi separate yetumi twam ya bi amamne a wo so wo ya no nya ya abe ya ya mpam no mfiri fie yetumi pa me nua ba mfiri me fie wo ka akwatan he wo nya kra me ame dia no no aye me nua bio fa na wa ya osawo aye sa se de na wo fie bi ni abusia bia abi wom me de me nyi abi wom a ne dia na ada di obi ade mai na ntina ma pa me nua ba na fifia na akwatan bia na ba ifo trefi na wo pa so akwatan tio enya hwehwe wofa so nua ba no me nua ba mizumi ko hwe gire me ku ani beye de mizumi de no ya nya ma amana no twen me si gire me ku ma amana no o do wu ama wasie no me ate me nka sa ya wo ye tuma ma wo wasie no wo ma amea wo ye tuma meba Oh, obi so mi mo na mba so mi mo mi mpie ma tra ha kakra Ekwamede o. Ekwamede anne o. Anam na wo we na nso wo we. Onim wo ha. Ese be kumete. Kyeiwaa. Ani so. Ya so ja nchese mo no. Wo gumani mu aso no wo oba we wo gumani mu ase. Adai. Afra kwa ko shede mu wo gumani mu ase Kyeiwaa me nya adai. Kyeiwaa adai. Me nya adai. Wo gumani mu ase agu adai ko e fa ko se fia. Kwa ko denu. Ngame metra. Ko denu. Bari mu gu afia ko denu. E jonso. O chire. E ko mo debe. Mama ya ma so mo na metra wa kan yem brama. De me ku a yo. De me ku a. Obi ari via. Ko mo de mi o. Obi ari wa. Aha. De so mi mu. Entra ha ga. Me se como de nana no. Como na di won. Como de mi o. Fiako sa da mo. Eti na yi. Mami, o ti ja jo eti na yi. Wa se bi ma tunu wa. Wani ma se. Nya mi ho aye kura bum se. Jaja o ye no. Ka bi jai. Shut them. Ba ba bia. Sa de na o ye. Maka tro si sua bone fatse. O se como de ne pe bibi ma ni ni. Me mpa bibi ma ni ndi. Ago fia. Aye ni na wona na Kyeiwaa we. Kyeiwaa ni ho. Obo mi wa ho. Obo mi wa. Ni tu kai. Na nya Kyeiwaa na ye dede. Fiche ho. Omo ye dede sa o. Ya da wa. Obo. Yo wani e. Akwama de mi o. Omo so mo ma bia ni. Na nya Kyeiwaa na kasa no. Mi obra hwan ya. Na Kyeiwaa wo na so ni ho. Mami, me se Kyeiwaa ni ho adan. Obo me se ho. Omo ma bia ni. Come me se orade. Come me. Nyabotre wate. Ni ho me se Kyeiwaa ni ho. Nyabotre wate. Obo. Wona na nya. Jama wa aye beye ni bi. Abey fon kwa na tubo. Wona na no wa. Bey fon mo na mo tubo. Oba sa anko wu. Oba sa sakra. Wasaka wo wasaka we hu. Ni. Omo nyale me. Ka bi nsu kra bi emi ame ho omo muwa me. Ese so na me so. Wo mpeme. Me hu ban kwa. Anya she. Realize on screen ko tutu ni chense. Ono kra wo nyame je no. E bi la do no anya bone. E be ye. Wa anya bone yo. Be ye o. Ye na me o ma mu so kakra wa yo. La so no ho ni bone. Kakra. E be ye. Se wo kwa mpeme o. Nyame nti wo wo mpeme. O nyame ba je wo mpeme o. Jai. Ensu. E pa wani mu no nyame ba ya wate. Wo mpeme o. Aw.
Busua pade chirika o. Nyame ntimi nyame. Bone ne do so nyame nche. Nyame bejo ankasa me ntimi nyame. Fa se ya anko wu. Ba dabi. Be ye nyame no ma me. Se nyame ku. Nyame bejo. Oh, yeah, Oba. And I'm to ambassador. See, what me see a dear. I don't when I saw for as also for me. Mammy, out 2 days, we, if anything. Mammy to me. I've been on your time here for no. Eh, Susan Macan was sorry. Susan Ben, I come. Say that Kyeiwaa, Kyeiwaa, the Dinechi. I see Kyeiwaa for some more permanent to say that Kyeiwaa in chain. At one day, I told them this sit down. What don't be that? To me, Ben, na me kunu ye de asase na ye sit down wo so na wo baaye na wa ba high down bi ye de amount na wo suro wiase when ye tumi akofa Kyeiwaa beyifuo wei abatina me ni kunu fie wala na wo tumi no ewa wo so kwa asore wo ya asore ba wo ya Kristo ni Efiera aso ko nkoto denim empisa nyankopon se ade na wo ya na daboa Efiera wa sakra o sakra we efu Yesu Kristo we de ruane na o ade wa sakra nkoka sakra wa so don nkoka ta so dem wa sakra nya mimi dem na oba sakra ana wo ni tumi bia so ko fo bi betna mimi fie Kyeiwaa bayifo we wo di wa wodi wo kroma ewa me kwa kwaji misika ewo chira ha na makwa meba no na Kyeiwaa no onihia tuma mafo ya meyira pa hey Jesus yes hey if you run down run out the way hwete wo abon ekrotutu so na betu neme dem sanya ne ho atutu kwa ne ho a ebon etitititinsu a kamia mepigya kade bebi a metura akoto no that's me say if you want me face so tell me na ma ho ya no ba ne ho onyame beji no fa say ya nko gu what e we abi so kwaji aso dem me ha nya so sie me se me kwaji me sika wachira ha na makwa ameba no na wuni Kyeiwaa nda so te dem ha na me bana ma Kyeiwaa firi ha ni ankasa me peje woni Kyeiwaa nyina me de wabom me de wontuma nyina be so hwso ni masesa no na matwumu agu na wo se wo na wo pass asia na wo si dan ya na wo kunu ni kunu na wo kunu ni ani kunu a ma ko ma to se woni Kyeiwaa mote dan mu ko be wuduma me bedu on fa so dem ya kwaje ho waka mate me da ase awerade wudi ewiem sakra nya osakra na wo te rade hyo ho anu onyam Tinkoye papa ni mako abra meko ahina woko me wada metin sama enso nya me ye bekeka na enna meso me boni nti enna me boni nti ame metu fi krom hana se fi ase sa ma me de waka no no wa hweye
obetu afiri kurom ha wo mantena kurom ha te makɔ me nenam ɛso aboa bi anyame a ɔnkyɛ me na menya kasa bɛyɛ no menya biem nkrɔfo edu na dwo mo bɔ me ɛso ma bɔ me ama nna me ho nyina etutu akuro te makɔ Kyeiwaa ɛnkɔ bɛkɔ sɛ ka me nkɔ nka me nyina ntena fie ha ne yɛhwɛ de nyame bɛyɛ wate abra me da ase ene mo a odaboa me te bebusiafo kura yi bia nyame bɛyɛ wate so nyame fa ne apra tete asɛn no yɛ ne yie kyerade Kyeiwaa ahe na woko Go. Hey! Kyeiwaa me do ye me nua me do ye ma de nyina Kyeiwaa me sanwachi ne enko fie wate Enko Kyeiwaa se wonti ye tumi fi me fie ho a me pe wate se wonti ye tumi e me fi fie na me chim na me pe sanwachi me enko me sra ma me enko wu me ma enko sanwachi enko Kyeiwaa ya sanko wate Wani wani a kyerɛ die okɔsɛ ho akɔmfo na sɛ okɔkɔyɛ de Kyeiwaa na wo ya wonim ne abenya wo ya wonim ne abenya wo de wonim onyame na sakra nipa o onyame wo ya wo tete wo ha ha sɛ ne nti wo kɔ wonim ne abenya anya sa wate Safo. Wanya hawo. Ba cho yan ye o. O church member abana. Oh. Auntie Abla. Safo. Mpo mo di se. Boko. Ada mo hwe be kaka. Ayo ya ba won chen. Oh, ene mo mrem. Ase ya. Mrem wa. Oh, Safo. Oh, bon, me nya nu kwa se me pa wo de mo ho. Anya hwe. Pacho. Se mo ba mo chen. Ene mo mrem. Dabi. Abra. Oh. Kyeiwaa. Ono no se ye mra. Ah, me ti me fa me ho se ko nya me nipa woni na me ko beg. Oh, pastor. Lady dance na ho. Ya ntra bonten. So for me who bon. Yo, Abra. Person ye tra abonten de. Na wi anso wa. Wa, enyu aha ye. Enyu wo bi. Ene Abra. So pacho fa akonwa nsi ona. Me ba ni mo abeka. Oye nya mini. No, fina. Muncha. Abra ho ya de. Me ho ye osofo. Aha. I had a boko. Onim say ja.
me fie de haba nyɛ ma obia maybe mpomana ma obia asɛm bia den nyame fie de yɛtumi tena so ano awia yi agya me hwehwɛ bible mu kakrakra ɛna mo de abepie ha yi tumu na mo nam kwan so maame Kyeiwaa obi sabi mane nko sɔfo yenso ye baaya yenkura ne bɔne sɛ wa ne maame Kyeiwaa Kyeiwaa mo me tititi no ho nsɛm bi sɛm kromo me Kyeiwaa sɛ ɔkwa koku no kwakɔhyɛ ne ho dabi ɛsɛ ne muguase ato ne kromo dabi makasa kyerɛ na fɛ sɔfo ma brɛ Kyeiwaa me sa me adai na me sɛ me de ne ba ti ya asɛm ana oh enye din enye wasakra ukuma mu so wasakra nkwa de a sakra sɔfo enye din sakra ene unim odi kukuduro be gina asɔre nanim aka mo bi ati wasɔre dem sisisi no Kyeiwaa nsɛm a yɛtetete wo ho ne yɛ nyina enkamfa ma sisi a wasesa wo ye nipa sonko wati ase ubenya sa kukuduro no waye ne enu achi no nyame be hyirawo ubenya ayi boni fache wati ase oh mate Kyeiwaa wasakra nyame a wosoro odo wo acha okra deda amen sakra why wo ewradi din ne mom o yare ene baby bia obetena ni ade sisi a obusu amete se o mapo ya pame ena baby obeda num ni ade me de asori mpanimfo ebe kasa ho na ahwe mo abetum di aboa so for your dad nti enye de enye de nti am say o trechi ya ye wo nhyiemu e wa asori one ne mbrama yen hwe ne abe why that's so for that's why yes je sunu amwa wo obesu sa na fa kwa yale so for your dance yo your dance yeah best ya always shemu say wa madam yanim de mama so me ka jiro Musi mutrasum ya mompaye. Oh, twedi amponkwa me. Ya dawase. Papa ya dawase se ene wama ya behiem ha. Ya sere se bibia ya badwendwen ho wankasa betena epunuti. Na fa yie atu yie. Papa ya sere se sofu pani san akonso a. Wasoa no korintaban so e de na kodudwojo. We ne yesre wo doba Jesus Christ dimuti. Amen. Amen. Praise him. Hallelujah. Yo, I'm saying you may dear ba say be do ya be she ase. Nia edama kuma so a me pese me de be she ase ne say asem no efa ewura bi de Kyeiwaa. Anopai me wo hona weakness abna odi Kyeiwaa bai me ho se Kyeiwaa se ebusuafo apol nti okwa koku no nti me de to na nim se me pese
obeba asori ho na wabi jina asori manim akachiro bia se ene chewa obunim no nye onuni na fe ya bonesu aginu wa asori no wa be asori ma inti me ka kire anti ambulance kwasi adai anwumre ayina crusade na ebe no one na mbra yemmolija apostle yedawase praising hallelujah praising hallelujah praising hallelujah amen apostle osi abna banti oni tewa ba ofi abna banti oni tewa ko pe osofo pe nfie na meti ko ba ye den okoma abna banti sasuba we unjaye wa ye sa ukru aja sore nu ukru aja sore ni ba usuba we apostle you I mean trust osofo pe tewa yo dada fo pa me na me ka chiro se tewa na kuma da tewa mo sa tewa be kunu wanka on ka chiro bia o ba be dada ye wa sore mu tewa ye ka boy o kita pusi ni sword no bo kan pia na wa ku ye mpamucho mo ehwe ni me for me pastor apostle me hia papa pani se obaku okra baku o pe kwan wajira o pe kwan aba yehowa fie ewurade fie apostle mami mo quotation back we nti assembly say ye je no ana ye pamo Mr. P say wo kasa no wo se Kyeiwaa yemfa no mra no ye ummonija maami nanka say jet ni mu no enye jaketo a na me srema bi sase asori se ye ti abayifo asori ana eno na ha me no masamo ana no na wo kan say oyija dada oyija say Kyeiwaa oyija owa hoden chen wo Kyeiwaa de no praising hallelujah me penifo from a show asomwa elder kan media me na nyadwen e de kire say bible say onipatene biara eni asase so ya wo ye papa age obaako sana yenwura yesu kan ye na fe adan na yen yebu aten. Praise him. Hallelujah. Praise him. Hallelujah. Me, Brother Luke, youth leader. Mr. Magic Chirane say, Kyeiwaa Gwina no akase wasakra. Mama osofopinyi on deliverance. Sunday crusade aye babe on deliverance. No. Look, Pastor Shadrach. From today I've dissolved the youth. Oh, because even the youth, Joman boy war. I've already told and try to call me person say one you be young days Kyeiwaa no wasasa e be young say wasaka you need na come Bible see the heart of man is desperately wicked. No one can know it. Yina yateha yo dasani nipa dasani what I say obia indimu trodo se oye bonida so fani pacho misra me kan kakra asam ni se no Kyeiwaa ono onim se de oyeye no wanye ni yiye nti wasakra nti waba momme anje no na ye ne nsom na mbo ni deliverance na ye ne nsom na atembuo nu eni nye nom yafa atembuo nu wo kese yi ho ti oduru ho a wono anka so obebu na ten ti momme anje no praise him hallelujah praise him hallelujah me pamocho me mpanimfo amohia eni masofo Mr. Bibisa say Bible mama te ase say Erade so mpa bonifo ni wuo ni mo peso be stachira na adwen na se ye be hwe Kyeiwaa say onko ye be gya no nonko wu a daachi Erade be busa yen daachi oyo yeraba Erade be busa yen ho asem nti mo ye ngye no ye ni nyina mra ha ne ne mesom ne ye hwe nyame de anuonyam masem anu praise him. Hallelujah. Praise him. Hallelujah. Me Johannes, secretary of the church, me padre, as we pastor no of Fabran, as some no be I sorry no. Kyeiwaa
onyu chewa we koranam sa chewa odi koranam sa opa chese obi ni mpanam no oka ni twi ni na ma oka kan sa no sa sese osi obeye sorry nipa abaifu yemfa no ntra asorim na Paul onu so say nipa sa no yembompa yemanu yemfa no share abrosam ninsa ha na mfa ye no Bible hifa ena asasa no e wo ho baabi e hye Bible no kona ho baabi Bible mu hifa mese e wo ho baabi a wo bie krata owo biblam owo timi de chewo obraha akod obefa kora obefa oba obefa benima obeye kuo wasori ha obese bibia chewo onyewo wa won ye boni da no to obo no e bo no. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Also for penny we dey asomeka mesrawa we ni die mu ene say tobe ye no wo ha nyina no e ma asema ye kan ensi chewa embre eduru chin wo nwem ho ade chin na ofi nwem ho ba no me ni oni pada sane mi hu no me nka say yes me say Enti elder also for penny wo say edro ben na chi wo dey me kan wo nyame say kromeye wo ma na say eduru achi no na mpa mi hu no so ni o ye no na che say eduru achi na mpa odwan hwefo oni moi bebre ko edidi baako efi mu yira oja dudu ni nyina e ko hwehwe baako na yira sanse ehunhia maintenance a okra baako wa sakra wa na adwen so obo jankopon fie a abeto manim mehwe mano akọ hwere ne nkwa debi em fa meme so ma onkonko hwere ne nkwa ma chine bi no ewurade mbumi aten se sa se yenje chewa e wa asori mu a ene asori no ebegu Sasa nem chewa mu asori mu ba send ya enfo bia Efa ho pa efa ho wa na tu digi kakra But there's some confusion because I was so there. Confusion upon confusion. And what? Because I saw. Mpinyi phone bi si omo ba church obi mnti aye di chewa ba church o say ye mbompa ye ma. Na mo I saw them say confusion. I mean to was you. No, I didn't say mama no hia mpa. Ye mbompa ye ma no mpinyi phone si dey. Masa jai. Ani ba no si wasaka stands bibro ye betna si are ye na ya hwe half wa mo gina say I saw them say confusion. Mo kira mo. Atem da Yankopon ba chi wo. Yo, ona nim nyame. Mo ntina maso dem na mo ndi. Mo so aso dem da me. E da obi wunu nim.